some penny pie, any pana penny one say. Penny wants them, and I see Krum baby, if I will go to shade. The two Macamba baby, la Samba Bada, yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, and some penny pa, Nipana Penny wants Hey, Mosi. About tonight, I'm Chesa. Mosi. Now, what is saying? No, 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 no. I'm so here. I'm Mamma here. Yeah. Mamma, what is say? I will feel here. Then I'm Mosi. It ain't so no more come on. And I'm saying, will be a no, I share in a gentleman in common. Mosi. Somehow, but catch it in me. You will need be some man as I go. A family datching in my warrior. A basso. Eh, no crapa. Mini was it see, Kwaku. It's a crofty, a more frasia, Kwaku, so great as a matter. Me, oh, was it the way of me, no beer, Kwaku, Kwana, me walk. Kwakuna me draw. To Kwaku, you know, drunk it to a be mamma cry. Kwaku. Jama ko dachi him kaisa dachi him oba 2 minu okromu ha o Kwaku mejina wachi bibiem Kwaku medo wate Kusaudi woni ni suati Kusaudi woni tu ase minu mi enu se de wo kan edi agro ni esusa na ma fa se me yonko prako pese me nuaba Kusaudi empo se bi ka fa che Kusaudi ubo ho de jampa ni kokumosi ni kondo fi so ye me nuaba Kusaudi me ni akono bia de ma se me do ye se be ho kani Kwaku do ti henka kaka Kwaku do na beba me ni odo bia ma wo Kwaku me na me ka kire wo Kwaku kasasa Kusaudi Kwaku ti beba maye Kwaku mzo mama ya mesumi mama de na so do ti na me be fie de me be nyina Kwaku do ti Kwaku do me wo ma wenti na me yesa ne maya me be fie be su nyina ni ti na me ye Kwaku tu ma me bre nyina ya kwa Kusaudi Mr. So family se uni abe ma prekope. Na me I hope you be come bia me jina se uni abe ma na ma ko atawati. Uni abe ma. Kwaku me uni abe ma me pe ozemi kunu. Me ozemi kunu me ne beda sorry. Na bibi hami amakaje no. Me ne bedi na jonkomo bibi hami anajua. Me dati mani amedani mani ameti akaje. Me uni abe ma. Kwaku tu mama bregu. Kusaudi we dey mess you so fa chame. Na se na muti asi.
bishia also no di. Waguna me Bishia be mo dog Saudi me so temase. Ku Saudi me so. So dan do na se me be worry da chin him man so say. Bo boss we na fa be di mechi. So wo nua be ma beta mechi. Ku Saudi me so. Beta mechi na wo ni ho a me ni obia me pa wo se nua be ma. Pe me se nua be ma. Me na me ka che o do bia ni ma me do. Me se be ma ma kwaku. Oh, que Saudi. So say de wa fa me be ma, so say de kwaku. Kwaku nti won no me kwaku do sa bi do me be ma so pe me nua be ma. Da be mi po nua ba ma no na fom ye me se, ma no na fom ye. Kwaku sorry kwe. Fom ye nua be ma. Kwaku me be ma. Me pe nua be ma. Me po nua ba. Kwaku sorry kwa. Que Saudi. Kwaku sorry kwa. Sorry kwaku sorry. Kwaku. Que Saudi. Ti de me kana se. Kwaku sorry kwa. kwa. Ku di da chen ma wo. Ye hwenye ye. Kwaku. Kwaku meti mi adia wo. Meti mi adia wo te kwaku. Kwa. Mame, dena mi titi. Ada ku Saudi ada na ba? Mame, Moses wako ware. Moses wako ware. Ay, mame, kacha mi senya nokre. Mame, kacha mi senya nokre. Gobi noji. Moses wako ware, hwana dina chi wako ware. Tana se. Mame me do Mosio. Eti Moses tuna o baba na sa no. Mame ti wan ka bia mame. Me man ka bi. Na Moses o ti afutuo. Me ni na ka bibia Moses won ti bibia se. Enti me o se hefo na ekwaja ware na. Mame Moses be fo na ti ase do ko ware. Enti fo ati ase. Mame Moses jame wa ko ware. No se enti fo na o mati ase, o se me company fo no. Ha? O se me ka ho. Ene Moses o kwa ware an me na ware o kwa ware ni me nsani mu. Mame me do Mosio. O do Moses. Ena Moses so no. Enti wu bewu. Yesa. Ha? Adai. Enti ade pa na mo hunu Moses ho. Pepa wani. Na ye na ko pe bibi mi ni. Jaisu no. Nishi. Ame ko me. Moses kwa ware nti woni di. Enti wu bewu ana. Ama Moses akwa ware. Ah, kwa ware me de me nka na ware no ho nti. Si Jaisu. Beni mo me ka che se Jaisu. Mini me enti ameka. Se wo di kusa odi ana sa oti ase. Oti ase. Base wo banche na wo di atudwem no. Wo ahwe na kusa na nse. Mame Mosia ni me die. Ada wo bayire ne feyi na nse. Mame Mosia ni me bayire. Nti wo ga ma wo bayire na nse. Se Mosia nti wo bayire ne bese. Mame kusa ti na me pray na fe. Mi dane mane kwa wa she. Mosia di na ware ne de wona eka. Aware bi amaso na wo pepa wanim so ate ana na maya kama cha mama mo kwa mama Mosi ebubu makoma sa bibi wanim na me kura me yabre wa ya metie kura sanya me ana me wo Mosi kura nka Mosi wo e de ne cha me kura nka mempe nka me nwa no ha ada wo so wanti ana na me ka kuma Mosi te Mosi de fidie bi no waso no Mosi fidie pa na ya so no ho no afidie ni yinu a hono we ho se sun a wo su sese no ko na don ko de o de ko ware de se waso ko ware Jaisu na pepe wanim ha wo ti hoi ubenya be ma papa wo sini Mosi ama na wa dana no ko na wo se wo sori anopa ugu nsama wo mo so o mama kwan ama Mosi ate ne ho afiri wo ho we ko ya busu di ama wo mo fidie no maso no obde ni ko yi musuo e wo fie ho na wo prekwasa no eni nachi wate obunya be ma papa wate
Mami ujidi. Mini ni anka meka. Mami domosio. Amukurade pa na mo ho no. Ne 20 gram na wo ye no. Ana ne tuntum ni nti na mo penesa. Mami penasa. O penasa. Na ya omo mani jino so asire na num ya sire. Why? Me kamalecho. Eni me kunu Kofi Mosi. Aye wo Kwaku Mosi. Pia. Se ya donkofo na etikurem. Nde mani tua pa. Na de na donko timi kwa ware de hye, e ma ne yeyie. Na nso mo so motimi tena hemfie wo gitum. Nana. Sasa me ne de anya mede. Na me aka sanso me mpene so. Me mpene ware ne so. Na me nimisa won so won kwa ne nana metimi aba wanimu a. Obetimi aka bia ma me sanse woni no kwafo a wo hemfie ho. Medasi. Kamala tro medasi. Se wo hu se de mesitie yie pa wo krodue mu. Sana tra ha che. No kwasem. Dedi ka na mesa amu na maka jo se won kanem. Ana mo papa no atu no. Dasi. Me de se bi ma ya bo koku. O de kwatokore dami a enkasro da. Pia me ya bro. De atie ne se eye Kwaku Mosi ene da ache ma awade mu na muntu no a wo ka ho asem ahemfie ne nyanyi ntumu saa Dasi. Egusu koso ade ne nyanyi ntumu saa sanse me ankasa no anhwerebofo na ne jase me nso me nyanyi ntumu saa Tina mabawo na ase no. Pia. We ya na wo boho, na wo boho. Me ntu na wo boho. Pia. Na ne nyina mu no menyi ntum na meka no ne titru no anasa ne fare baa no ebegina wo Kamala Cho wo ne wo ba Kwaku Mosi so utie de meka Bitie nana. Ekosi se mpanyin si de onim nsan no mpo no sabi on ne to na ago de ode na aboa no na onim kon fa so yi ntachire maso aboa tinam si ne titru no begina mo so no nya ne kasa kire Ekosi se krodue yi abakose minti bi da fi se mani free yi ni krodue yi abakose ma me ba beti ye no se ode hye aware donko Ebi si kura da. Me kurom nkomi. Kileta. Kofi Mosi kurom. Ebi si da. Se donko timi ware de hye. mo nso mo ho saa hu Yenye sa. Yechi wade kura yechi. Yesu ase nso ye chiwade kase pa What you say? You timi this asem ya to Kwaku Mosi tirim. So betimi awade da ache hema. Na ma Kwaku Mosi so aso na me. E de nam kura mu mitu ne fo ba bia wonfa wo. Matu Kwaku Mosi fo atu se da bi. Ba bia wura na hoto. Ba bia wo ko ne ho hu Kwaku ko. Sa. Don ko ware de hye sen. Ma ka Kwaku Mosi ni na konte hine de tu ne tirimu ni ntino. Se oni se wa wie. Uni na se mitie de wo kan yi a se de mimi nu de ka awade de se bi mpreduasa kanya bone kura se oba ne be ma mbedi mu mpanyin fie so na mba ware abawo ma kanya bone enti ba ne sanko ade ankamefo so na emom no akoa ani de hye no ho no na akoya asem no ho de twaka bia na Kamala Cho wuti netie na no yen akamfo enkanka kwaman krodue no yentu saa na mo no sanse yen akamfo no yen ye di enade ene manya ne ntie sam nso mu di agade enti se de wusika se kontre ena wo hwa ono no epiepia obanati kɔ no ya mame no wa ya adwene ekosi se ebia kontre no anya Kwaku Mosi kasa kire se yen krodue mu die kanfo mamra ye di enade enti minimo ebia yire ho na ebia ya se de onsa beka daache hema na mawa ho ni mom die mintimi ni ho adanse se saa na waka kire no na mom wo kasa yin bi na me pon ho ba bi die ka de me nso mekan na jasi ni ti obru wo si e die na de no me fira himfi o wo ntimi mfro nso ma nye yi ntimi mfiri won tina Kwaku Mosi nso ntimi nkɔ ho ma ne nye yi no
hɔ ne deɛ me no wo yɛ adwene me ntimi nkɔfira himfie ɛna himfie fo nso kura ntimi ɔmo kura mo kɔndɔ sɛ mba bɛyɛ dɔnkɔ tie de nti na ɔmo pɛ kwaku mosi ɛnsi da si yɛ ba bɛyɛ dɔnkɔ na deɛ tie ne sɛ na menka hwentasɛm bi nkyerɛ wo ɛna meka sɛ menim kontra adwene na mmom sɛ te saa deɛ a ebi nso na kontra nso ahu sɛ ɛyɛ wo ba kwaku mosi ɛne yɛ de hye daakye hema daakye no betumi afukuro yi akonya mena yi abedi kuro so sɛ ohema mena yi ebia na kwaku wo yero ho na so timi afa de hye ya daakye no sɛ mo ba wo kwaku mosi wo so ba aba ba yɛ de hye na kɔba sa kamala twi hwan na empɛ sɛ ohena wo no na sɛ kura me mfiri mu de me pɛ sɛ me yɛ de hye ho kwaku mosi wo kɔ ne nchi ɔno so ɔde hye eni ntimi ɛma ne mɛhyɛ ha ade a wo de hye ho enye yie no me ntimi mpa nhyɛ wo sa ma ne nye yie eni nti na maba wo na so sɛ wo de menim sɛ no korɛ ka de ɛwɔ hɔ nya asɛm ketua ha mo ka na wo bɔ hɔ kwaku mosi ɛne da akye ha wa de yɛ ne sɛ enye yie ɛne sɛ enye yie na wo tiem na me kama le twon so ma yɛ bɔdɔ na kyɛ sɛ me ho ayɛ me de awade na kwaku mosi kɔ no me mpene so me kura so me mpene so na onim kamala twi sɛ waka bia na nye ya fra kwaku mosi no mra me na sɛ wat ba modia sɛ wose me fra no pa me no nkomo na me no nkasa na ye hwɛ ba bia susu ade body hu befa why dan na adwene na wo kasa mu a wo bɔ wo kunu ayi kofi mosi din no ɛna maka kai ne o ma bi we kai le ma wo kunu kofi mosi adwumani kwaku mosi me ana na ka kyerɛ wo maame sɛ ɔnto nsa no mfrɔ mame na me ne wo nsenkan kakra na kwaku mosi asɛm ne tintintitie mu nyinaa ne sɛ empanyin si akura ɔse maka nso menwe ɛyɛ daakye hima aware na mo hyehyɛ no wotutu firifia sɛ pɛ ka kyerɛ mpanyimfoɔ sɛ wo na ado wo na nware bi kwaku wo nsa du nkɔ soro ka kyerɛ mpanyimfoɔ sɛ wo na nware daakye hima bi ekosi sɛ mpanyin sɛ deɛ di nsuo yɛ no wo de nsa yi a enye yi kwaku wo dɔnkɔ wo ba kurodua mu ebe somoe di sɛ na wonim a me kyerɛ wase wo yɛ dɔnkɔ mu dɔnkɔ paa na akama mu ha no ensi da sɛ dɔnkɔ bi ti sɛ wo ana dɔnkɔ bia manfrani bia betumi aware wode hyiam na yeyi me di jase akonwan o kwama akuri ni na me yaba mu a nti bi mpanyin sam da ye na nanon pan so besi bram no kase bi nsi yekrodua mu da yechi wade enso so eti kwaku samra no enyo na betu egu na me wa hemfie ho minim susaso betim di abrawo me to wasem ti da me tufo utie beboa wo wote de me ka kire wo mpanyin si asopa wo yi ncha asem tie
You mo catch the one. Namejasi. Mitio. Ede me da wase. Nemo mu ada Roma. Woni tua sempempe so amene da ache hima yakodo no. Etwi sai enyi. Da ache hima odome. Ana me so me sime bo se me dono. Ana jasi uni se da ache hima oba. Me dono a. Me dono me hu de menya me hu. Na wo se menya na chidi. Me de na metimatena asase so. Mana. Ada Roma. Asem wo de pasen fofo ka. Adachi ma de. Me jana chi de nyi. Se oni tua se konten hine. Me gidi se waka na infa o mate se mo hu kwan se mitimi ware dachi ma. Amamre ni amane kwan so. Mitimi ware no. Nana jase na obetena ka se me nya na chi di a na me hu se de opese wo kire. Kwadesha oso odishi. Kwaku. Wa himfi ho na me no kasa. Se panyini. Wati. Na panyin bu bebi se bomo chichi frinsu se be ka tro se dan chema wu a. Panyin si enyi na chini. Sabi diwa wi a chinchira na no kaso bari mo ba. Panyin si enyi na chini. Panyin se diwa wi kwotose no kaso bari kura yenyi na chini. Panyin fo kura ya se Sabi ebru sabi akronto. Owu okumu ni no se no. So kaso beku a. Kwaku yanyi na chinyi o. Na se be obuma wa o. Ni buma mi ame ho sai. Ana me kire wo se. Minim de betimi ato wo. So owu ni sabi prejudice wo ba kura na se wonkuta se kan a. Dwane na bia no mi a oni no se mene ne ku wo mo. Minim de me ka kire wo. Asopa wo en chasem tie. Sa wo se konche ene ye diom a hunu nyansa na hu se mwa wo enti da mafra wo na mete ho a kire wo Nana jasi Nana ayo don wasem na me ka no ayo don wasem e mo du Nana oni doda Nana jasi Nana so otro dasi Nana wa wale da Nana o di doda hon o me hwese de o si da hon na itim sa wo dona na wudi kwa de na e be cha mi die Nana e bo aka se me bo so wo hwe no wanya asem hu na wuji wakana majo pia na nam dia wo dwu afu na mo hu wate wunim nyansa hu uti koto nti adwenem na wo panyi ti se do baka je se minim ododi wunim odo amadina asasi so mo na mafo mu do we yedo odo fu bi sei ati tire ni ani nti na me o madi do me hu misa no na wo panyi ti se meme tufo a wuji waka nsem hu no oduma kwa yi wadum wo bo be ma tadwa hweti esi ukon so edi pa miensati na wo nkon wonya nyansa nko a utu nyansa be na onim nyansa nka asema me ka kire on ka badwene hu mienu miensa wodi wasen se okom de se eya na ye wo se wo ye nipa bi ma nipa miensa ka bom oduma kwa de adum ka hu nyansa ka wo frima ni su ko de ja wo ka se me ko wale da che ma na se ye o ya bi se ko wale da che hima ayo ya na de wo ye de ase ye o ya ni mu nyansa Nana jasi Nana da ko abua kan prase nko frimfi ase nu yes kwa donto Saudia ku Saudia uko fia de kwa de tutia me bolding board won ti so bi from Kwaku dia mate wabo medina ma fi wa twam na kwai ada ese manti ku Saudia emi kwaku dua na woni me kasasa no ohu ata ya na mpese mo ya ade bi na me ya ade bi na mo aka se ni se me sabe se meti ha no me nka asa me ya mampam maso ensisi
7 for can say, I dear thing, me and Tias of Friday chili. Me call him what he say. Kokumu see, ever be that him and what dear. I'm an offer. Asantwadi asam na woka ne sam. Asam penny pa. Oni pana wansem. Wiasi mu asem penny pa. Oni pana wansem. Dwe wuta penyina, usawa ni memu. Adasi kumu bebrebe di asam ba dabi. Asam wanse da no di wa danse e hweye. Le okoni nko da ramon sansan mesumanu wi akete. Wiasi mu asem penny pa. Oni pana wansem. Someone penny pani pana one somewhere. Someone penny pani pana one sem. Yeah, someone penny pana one somewhere. Someone penny pani pana one sem. Yeah, the other one and one obetra. I said we want to that. What do you want dance yet? Yeah, and go up. I say one I'm free back. That's the crew moon baby. If I won't go see shit. One consa baby, asamba ba debi, ofi fu frania.